Numeri Tidumienu. Na Miriam ne Aaron kasatia Moses se oware Ethiopia ni ba. Efri se na waware Ethiopia ni ba bi. Na woka se Mose nkonso na Awurade nam kasa. Na onfa ye nsonso nkasa. Na Awurade ti. Na obarima Mose de na ojupi sene nipa wo asase so nyina. Ena Awurade ka kire Mose ne Aaron ne Miriam pofremu se mo ba asamu fredi mra ehia entomadan no. Na won ba asanu friadi. Na Awurade sane mununkum dum mu begina ntomadan no ano. Na ofre Aaron ne Miriam na won ba nu friadi na oka se Muntie me nsɛm se Awurade deyifo bi wo mu a ade ehunu